Midden the park see a J. Yo, eti yaba bebemu ewo Mandela Gwaso. Yene timemufo anase adetomfo a ewa ha no eba bedi nkomo anase eba betwetwe nkomo afa adami impotem ayekoi empanyin ewa ha teben adami eho no wasaw de be di wonwuma
dwuma wo se yi wo nsu ni nsu se de wanye mo hwe ni ameka kire oman mpanyimfo ne ayi asamre manfo e wo ne se betini anko wonfa tete atempon no so na mmua na nsu no enye yi efise ye nsu a aye nsu ya mpanyimfo e wo kurum ha de ya amane ene ade nti yesase wo siesi mo fan mpanyimfo nyina ya amane wo nti ese wo bo modern na wodi hudwuma na emu te ne afense na tena ati bia na abante je yenya opanyi obedi anim na ga first ne de na ko kwa asafudwuma se asafudwuma no eni wo sa bio nti se je sa de ne samba bio na opanyi funi di anim na eja yenso aye di achi ni akosiesi ya do bibiara se obo ayen Okuman radio Okuman TV ene Okuman tankas tumedi a yeri kopue mu wa Adami Park ene Adami nsunum ne Adami mpotamu nyina no aha ene de besi me da cameraman e machi ene team ni nyina ya do bibiara se wa wo hwe yemfi Okuman TV utie yemfi Okuman radio Okuman 97.1 e wo Facebook Okuman 97.1 e wo YouTube e wo Instagram social media handles ni nyina hwe yen me da maski